Ejako onye na ejako. I mean, watch our system ni mu ye pa. Yes. Na me ye ba bidu. Asisi a ye dwuma ni Ghana. Ye te sika so na kom de ye. Ye pa ya san ye hu ano. Nkofo adwane free Ghana e kwa ama no ne. I mean, I say Ghana ya he mobododo. Ba sa na bedu ha. Ye nyina ye di mu fo. Ye nyina ye di mu fo. Na aban mu mpanimfo bedi mu fo no. Dodo nso timamufo so dodo na ye bedi mu fo. I see. Obia free say de ote wo mpe. Enti sabio etoda wama abranti adwuma na baba wa kura se adwuma se obehwe na waye ni yie na nyame nam so ahira ne da ache ono so atimi atete ne dia ma obi so aboa no na sabio o down kwanta ofiri se bia okura de wanya ho se de o ba wo tie ye bo odi wo sika no o de nsa bomu a na wo de sen dodo no agu nkrofo adwuma enei amene o kasai obehwe obi abi adwuma o de ama nipa no se wonhwe ma no na o de fun asi ne so wo ye TikTok o manani nkwa adwuma na nipa no di sika na wura ma no I see. Ti ye nyina ye wo problem obo so ayi na si ne so TikTok no de hoye nti obi fa bibi kura wo hunu bibia nu a wode na koma text se yenye nanso sa nipa yi oduru embezi anu amoa onim se ase de ekoye na operation bi oduru America pe ho mera nyina wa ye den wadi so wontimi nkwankoye sa wa America woye nurse ni woye hwan uduru ya se ofun ne oniema nyina odi hye draw na akoye die nti aba na ye den afa na odi boa oman no ene sebi ayarfo a eda ho no nanso toda ekuroma no aya ne ntisa so wo de phone no kura to ho no waye na dwuma ese wo ye no onye eti ye nyina di ho fo nti na kensi ono de wo ba obetwetwe am obi ehun so ye Ghana ni ye no do ye ho na ye nya dwuma dene fa mo ba na obi anya ne so ene ne de